ni na yade ni dino de siatica ni dina de pa ayasabia ba ko a wo mo ewo nimdie wo nro wo mfidie wa doctor fo ne nurse fo a wono mo etimi ho adwuma pa 21st clinic ye branches ne doso Ghana fa da nyina boru ahonom na doctors no ene nurses no emfo gie emfa emma Sompa chede tie miensa na yabam na so se de obenya bia ajanka no ya na afe ne kwa wiye se ya odidie ono mo die ene wo se de obakunafo ni sue wa na ekopepa bi dia manuo na yakate na deja so eno ntina Sompa television ne Sompa FM ya fatu ye ho so a afi bia ye bam na so se ye na gi aba besere mo se de obenya bia fa beka ye ho na ajanka no oni ani da so no ya mena ni da so kakra na obakunafo no so no yemfa agya hankachifu enkopepa na ni wa mu ni so ne yakate na deja so kakra emfa ema no eno nti de obenya bia emo anwa biscuit entuma nkwada ntade toilet roll tissues bibia obenya bia no fa beka ho na emfa enkoma nkoda e bia make na de opesa o ye odi ni sika mobile money number no 0598559802 0598559802 edi e beba ye Tarawan Media anase ebia Blessed Foster mu bia no na kese we pia so inhyira nko a ena odi edi wanim afi kakra aka no ene afofofra ye ko na yakwakorura mu no abzafo we ni afoforo pi ene yakekese ani aye bade ade ababrebra mu midin ede nana ya bo amale bia boga enye brena afensam no yenkoman kasa emfa emmamo yedemo ehase de afiri o manyi ye court bata Supreme Court mo na obeka hyere nso a yemra se wejafo kotena se kokoshe mra se sebe producer ndrumu ni gege niema no a eboboba no yede ne saa twitwi ye ne so wenkosi aga ebedu baabi na kese ba yi ya ye nyina komu a ye wa ne baabi a enwa ye enu nti eja wo mo so anu ntem se beye na kese ebedu baabi enkonkoje nsem enu nti no mo kotena asem na hye fiem ekoshe mra gege sem na lesbianism sem no wo mo edemra kese toto ho wa ye be chew se wo ye bie no asotwe ye de be maw de ye de be ye one sampempra wade a na nkobo atwene yim se mampani na nando dan kwakufado ede ne nsa be hyase Ghana fo bi no man to mo wase etabiri asem no ede koda o my Ghana court bata Supreme Court wa wo mo se Supreme Court mpeni for samra no etietie ni pa bi no fa hodi so nti o mo ntiretrim no mo nkyerechim entese dese mu nwesem mamu ema obi ante no wase ansana se mampani de ne nsa be hyase a ode ne nsa akwakọ hyase samra we ena opani bi efre ne se Jonkwesin adehye wo mfinfi mantebe ne mpotamo efre ne manoma wode ato Chief Justice yanim so wo yedi ne ho ya pa sene asem we ba ya yekukuru ne kakraka ne de betu nanimu a na nkonim so de ahonhare ene ahokeka soronko ebehwa aka asem na mana firi honom ama asem yakwakoto ba bi eda no wabone lase sa na anu ya MPP ni NDC de ekoye eni nanu ani nyina o afre judge fo mo madi asem no eye firi honom a settle ya parliament ye hu ne yeko enti osre Chief Justice se ahokeka no a odidi politics ya asem no turumu so de ne hian pa enti okeka no no ni sa asem no mfamfiri honom manoma ne nsem ni Margin nsem akra BNB me ya Ghana de ni baby ahom kakra about the Chief Justice manana alaba isaba ni dina neja kofi saa odeto no ofi gomwa mpatin da kru na sina assembly bato de mbeyin oso obowor mbese na mesi oso obowor asam no abede Supreme Court da kru na sina Chief Justice anka wo hwe pani de yala assembly o simbre sobogom oje minka na de we ku bua saman hi na ho me de meyin obowor mbese na mesi na obowor omwo na omwo be hi na ga na fuye nyo de ya ma me obaka bebi ono wajida ma asam no atowo ma to na buomdi wetu mu aka na da ku ne sina mbese na mesi obada meyin obada anka we oya na ga na fo wa adwina ko echi de wapamuwa na wankwa na che we ne shi ebe me buata asa mesi wa ya magana fo wa adwinde wapamuwa na se wankwa na we ne shi abzafo nti opani Jonkwesin yete ne nkene no akirade hye bi no ma wo mfimfi mantam so so de o mo nsusuye ene o mo tirim fasa asemi ho de eto aso sei maye lesbianism the gay no kodo anya so papa ntame din kamade nchen lesa bana butu wa bi papa da fo papa za ke sendent ampe ya onye mfo ho man na da mazan mfi ye kuma Ghana yembrem onye
Christian for no Muslims for union Christian for union so come on president on for chassis no yet in bra mama you dia who there am not am the music come working lesbianism observe nti we ye adesie bi no ma wo mfimfim mantem so dia wo mo ede soso eno no ye to aso yegusu a ede mo mampani na nado danko akufo do atena ye emra semia samba kai so a emra ba ko a emra se ejafo no so kokogi tu mu mra se bejefie mu a na nka anida kwan se mampani na nado danko akufo de ne nsa be hyase eye ne akwesi bruni kan se eye witchcraft bill se ebi amisi ye ya mano kaboso gbagba se befo yiri se akosia so mu awusi wo mekoka che ne se wo befo ekobo ne beye ejira babia akoka besem de bata no ho a enu an so ode me kokoto na che se koto ababebusam se yabo mai ehemfa na utu ya okosia akosia so mu anase kuku a ana ya grace ya wo so mo befo a osore a wabo mu beyi aba no manya no ye bia na che se de me ekwakotum ni nyina ye ase nipa binom bua payo a ya na omode ye mpanimfo binom ye merewa ene ye nkokora binom efa so tituru ne mrantie okoye ye ne niema na mfa na bere wa bi owo fie na wo sesa ne nyina akofo no so kunya sofo bi so a sebe mpreduasa ne tiri no selector badwana ne konjompi na kekabo mu a na waka chense wo maame wa bere wa wo nana ene wakokora no wo fie ne beye eche kure woni otu awia nyina wo hye kambu so nti wo kwasa no a montewe na yese wo sese mu ne masa na samra we koto eye mampedi akufu ado nim na no so wonsam akwa bibia besine mampedi mfa ne nsa enhyase and I'm so my coalition against witchcraft accusation ene Amnesty International penning for akasa dia fa ho a omusre mampedi akufu ado se ne ya onfa ne nsa enhyase na beisem ne ya do sukuri mu. Coalition Against Witchcraft Accusations, in collaboration with Amnesty International Ghana, we would like to officially appeal to the President of Ghana to sign the Witchcraft Accusations Bill into law. It was passed by Parliament. Now it's time for Office of the President to also do their job by signing it into law. It is very important to do this because there are so many elderly women especially being accused of witchcraft. They are abused. There's stigma around them. Currently in Ghana, we have 6 alleged witch camps where these women are residents. There are not just women over there. There are also men, a few men who have been accused. And then there are also some children who come along with the women to look after them when they are 60 plus and not able to do too much. Observe a country director de ma Amnesty International Ghana ni etene nkano na mami bia wono susumre bi ye bo ne be ye saa anya nyankopɔ ne fa kwa mu a ka manfo bi kura ne peso mo Dan Steven Sina boku no wono susu cheche ni nsem se nyame ne ni marande ya mampani akufo do san ya bebua wu ke jankoma soma dwo num Observe nti we ye eya beisem homra ekoto mrasebejafo ni mu mrasebejafo gitu mu a hons kiratasem ne mampani de nsa be hyase akwa bibibi na Amnesty International mpedimfo ne kuhudu akabomu a omosere mampani se ne kine ya untu hu anamono yade ba kwa ndisi amanyuku atena ye na yero asame jamfi ye pani a ohwani amansa de nkomama ndisi amanyuku no na ode ato eye Ghana mpedimfo nim titiru ene mampani na nado danko akufu ado se wono a ena asoma sojafo abegu kumase se yo meye nyina ya afia bato no a ye ba beto no mu mewiem ema MPP fo mo ka kire mampani akufu ado se wono na wodi sojafo no ba no nsa mesesa na de enko titiru ene soja ni pani bia yesi ye friend se brigadier General Michael Opoku yeso ba kumase a wona sese wo ye commander commanding officer central command kumase ya sei wona ye commander wa hase ya kese yeso ono na kese wagie ginam so obewi abanim dia man MPP for sami jamfi na ekewu na sinu si cheche ni nsem mu eni bayebusu a ye bontwe ya na ye gana so tiri se Arabia ye friend Brigadier General Michael Opoku empempi a ye kase Owe asoja fo adwuma yiku no mu a
position kesi room a yɛfrɛ no General Commanding Officer for Central Command Ashanti Region and the areas under the Central Command of the military no papa yi de dano na MPP for abɔ ne paa mene mo kase onam kana na kwan so ɛboa MPP say on 2nd December special voting day any December 7th a yɛbɛto aba no ɔmo de patapaa ɛne frakadam ebi wia ban no mu ɛde ama MPP fo na asɛm a yɛka no ɛnyɛ sɛ yɛni nyina so mpanyin sɛ asɛm a yɛni adanse no yɛtwa asɛm ne fa bi ne yɛde ayɛ adanse owurɔ yɛ a yɛka no asɛm yi ɛnyɛ nnɛ ɛne yɛbɛte ne ho asɛm wɔ Ghana in 2019 na ɔyɛ Colonel a ɔyɛ Director of Operations for National Security ɛmra yɛkɔto a yɛawa so West Western by elections ɛyɛ owurɔ Observe nti we ye Brigadier General Michael Opoku na Sami Jemfini ne dom de sansem we to dwade afa no no akire IGP susu nyaane de omo se omunim de obetima ye abato na ye kwakoto nya sojafo adwuma ya police fo na bi omunuanom prisons ne fire service ne immigration so ababo wunum sojafo nyem adwuma nti IGP omfa ne nansi fom no mo emia bambom office ode ne ho asie na wuntumi na etoto ayampienti office ye ni gina wuntumi so no da bi ye nim ne pa na ye ni di nachi enti de wo ye bia no onkan gu se abana wo bia no enche aka 18 days obetwa na nya baso a ebe nyina afefe na one na pamfo ma boss apobo ne nyina no we hold them accountable bebie ni wo mbitimi adwane akọ enti ekurase maka menwe omopa omunyae na omunyai ma IGP ene ya police fo a eyo omo asede se omo ban e wa abato mu no omo ban na bibia nya asomdwe sa abato ansan edi enkomo ma eye NDC amanyuko ni nyina eye enura tumaya of friends mpefo say yemra no ne yemmo emfa bambo ne abato a ye kwakoto enema bia wono mahwiehwia de o maso atoto fom atete wontia ye naso ntibi hu mfa nkire yen ena obobo sansemi so de kire ye no afi yemfa mo nkwa pom de mo na empademfo a ehwa pom de ho nsensem so wa santemantama se sre adehia wa santemantam ne o mamu ne nyina se isu ne ban a ebema yade ye se efre ne se cholera yade no atre ne bi ayi ni ti wa santemantama se no wono ebesre se adehie entwe o mo ho mfemfiri ho Dr. Fred Adomako Boaten ena ejina mpedimfo a ehwa pom de ho nsensem nyina namo wa santemantama se esra santeman ne Ghana man nyina se cholera no sore pa ne mum yema bia be ye ya ma yade no etimi abantem no entwe ho mfemfiri ho omo ye below 5 omo ru infield no yes the adro so omanu and bitia ye ban sa ni say you will say the ede erugu da ye eva no you name say polio no you will be what environment and you won't say no ade a ye betimi aya be make sure say enkra na omo enya sa emwe bia omo emugu a omo eye vaccine and ye be mo e bi nya pa say say akra person e na do mercy na okunya kuya me dini se wontimi nye mercy wontimi nye Ronaldo wontimi nye boti wontimi 100 meters e normal people wo ha wontimi enye Abzafo enweche soso no korora ho nsensem soso no de okafa on we ye polio bubuo yade no a ya na ebanese so ma hyase a nkoda no mba besoso so no manum kakra na cholera soso no de okan ye efa ho ne your big brother Greater Accra more recorded cholera case bi mra chemu omode enhye bebre agu akwan na kaya so ano na enka sesenke beta senka eni hobio by you na say central region so enye eastern region ba ko esi ho ba no sisi promoting aso ano and western region so ba ko o ma enye bi enti ye na kwawe so ebo mu ewu se cholera de ti se de kan no e kwan be so ana nipa ebenya cholera
Abuzanfonti Dr. Fred Adumako Boatin ena yetene nkano ne gina empedinfo ehwa pom de ho nsensem nyina nemo ewa santimantama sei edin semwe atudwa mampani na nado dankwa kufu ado soso de atudwa se oman no a tisi ye chichire no abefo kwantemponim de kwanso na wonne ne MPP aban ne MPP amanyuku efa so achichire no nti ene ba mpuntu dwuma omo eniku hu pa ewo omayi mo de sansem tudwa wabra na enra wo ya amamre ne amane na flower pot interchange no wabi ano. Ladies and gentlemen, the flower pot interchange is a legacy for future generations. I call on the Ministry of Roads and Highways, the newly established National Roads Authority, traditional rulers, commuters, and indeed all Ghanaians to join hands in safeguarding this asset, ensuring that it serves its purpose for the long term. As we open this new chapter, I also urge motorists to exercise caution. Let us prioritize safety, respect road regulations, and nurture a driving culture that reflects our aspirations as a nation. Abuzan for reme dani ranwan eseno mampeni na nado dankwa kufu ado ne yetene nken yemfa mo enko mampeni dada John Dramani mama soso natena ye say ye ne mo kase wo ba pro ewo apoema ntemu Eastern Region ye ne mo kase ayensu anu abato mpeso so na okoye teacher mante ene ne mpotemu na wakwa kopi na ose obusa MPP fu one district one factory no a wo mo da na tua pia bia no mbefa bia no mo we ne dwedwedwe 2016 ye campaign ya 2020 ni ade no obusa wo mse factory no ebisisi he opeso de nani ko twa wisi ane honeti asantemo pepe kodi ho adanse se factory ne bisi ebia no manje anase bia santase anebia ebisi agrekins ma na adwuma eyeni wosene nyina na ye nkontompo ne nabraba semu a MPP fo kan ye de ekire o mayi mifi nsawam sesia na mifi nsawam edoejire eba ndc abreso na keteke efi Accra etimi bansawam na keteke etimi free Accra ebansawam na se wanya bibia ma wase a wo mbodo krono ene ameka se keteke mansawam biom rails a ewo form a keteke namso no MPP for atutu rails no ton bibia omo share bobia one district one factory $1 million per constituency per year. Say nina na ye hanya na tumi ena omo hwehwe tumi said de obeye omuhunye ampanso omo aye omuhunye enti nia omo edi eduru no eye omo fankosa na nia aka no Ghana for yembo ho ban. Abuzan for mampeni da John Dramani Mahama soso de no yede kase na ekwa kowie wo yewra alankoje kirematen soso atena ye na abusuan for beto dwase papa yi akwa akotena television station bi so wasantema sei atutu bi dia mane mampeni da akofo pa ono anu oluma yo ne enzo boa o se ebonye se bi epete so mampeni da akofo ne boni oye ye nyina eye so okotena TV so a na odi Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia vice president ya odi MPP amanyuko ni mapre mampeni afi odi ne ho adanse na okamfo no se ono na ofi se ba bi oman na duru no obetimi edi oman nanim de akobo asase so ntiganafo yento aba emfama eno na papa lanchiremati munu ya kutukum na tikwa paise an mampende da akofo bra mabre ho nyina no ma yeye nie na chese wanyo bia ankamfo no se eye Bawumia na wo kwa kamfo no wabra mesusu nim se president ni pribia fi chese papa ne kike bi de chairman mampende da akofo pa ma edu baby kura no se enye TV so a kensema nkobe ka kire oluma na nya asenketo na no no ani kuoma ne bi na prempene honorable Akwasi Apia nom ne chese ayi honorable Kwame Osu no makabom a omo ka kire owura no se so aso na fofra nyama mpene da akofo Osu oluma ne nti na mo bi di nachi oluma ne ho do ena mo be ka no ho se no obekode a ene wonfa ne campaign no mo mpom ba bi nta no ma hye no so me pache wanye sade a omo ene ne di wokro yi mu ekekafa ye papa ye nana asantiman de hye eye yewra ton ade kunkofo a asantiman nyina to safre de la de no se sabi se le kuno pefo no mu o ma se be ye yewra kofo asantiman de ye de se ko kwa ye bu no
aye nyina ye frɛ abrante ne sɛ ɔmɛtwe san no ompa ewura George Kumpofo echew ene asantima nyina echew yanka bia nsimu bia nche ena bia me papa John Alankojo Chimatin abɛhyɛ mokina ene sɛ wohwɛ video a interview ye ya na sɛ yaudie ene sɛ bi amaso enya dɔso sɛ bi ka yobi a obi ne bɛka sɛ tia papa kofo ne mo nguru no wabɛko ne mo nguru no o sɔre ɛmɛfoɔ de nipa kɔn ne yɛ so ɛmɛka kɔpem sɛ nyɛ tv so na ate anka sima ɔbɛka no ka bɛkyɛn sei observation nti wei ayɛ yɛwura Alankojo Chimatin onua ne kuoma ne bi movement for change afafranto mo ne no a ɛna na ɛkɔba no mo kyerɛ sɛ dabi papa kofo ho dɔ ɛna mo de bedi n'akyi na sei no ɔbɛkɔ no de a ɛne na kyerɛ sɛ opokunfa no nkuo mpɔm ba bi atena na ne wafa na afafranto ɛne ne movement for change no ato aso no mo ka kyerɛ no sɛ n'ani kyerɛ ya sesɛm no ɔtrɛtrɛ tv ne so ɛkan no ɔmɛpa ɛho ɛkyɛw ɛde kaseɛ na sia ɔma yene sɛ ba atrase na ade ache bi adwumadie ne kan asem dwumadie ato aso akoso asoma ne chinchin fide ndi mami anopai so so ne da mase ama mo no tie ene hwa enya adobedin ade nana ya bo amale bia 21st clinic a yes sciatica expert